Nti yɛka nkɔmhyɛ a, nkɔmhyɛ yɛ ahintadeɛ. Yɛwɔ ahintasɛm na yɛwɔ abakwasɛm. Ɛnyɛ adeɛ ba, ɛyɛ adeɛ mmienu. Ahintasɛm yɛ adeɛ a ɛhinta a Nyame da no adi afa ne bɔfoɔ so akyerɛ ne diyifoɔ. Ɛnyɛ Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn na ɔne wo diyifoɔ no bɛkasa, ɔde soma ne bɔfoɔ. Okay. But ɛsiane nnipa nteaseɛ ɛna nea nnipa dwen bebrebe no nti, ɛna ayɛ a adiyifoɔ no rekasa a, ɔse Nyame se. The true matter of the thing ne sɛ, Nyame de soma n'abɔfoɔ na wɔn abɛda no adi akyerɛ wo. Nti nature no a ɛwɔ hɔ no, ɛrepresente Otumfoɔ Nyankopɔn. But Nyame de ne ministers asɛ Nanyame gyinagyina n'abɔdeɛ ano sɛnea president de ne ministers gyinagyina ne ministries adɛn ano no. Wote ase? Nti sɛ yɛka nkɔmhyɛ ne yɛdi yie a, obi nya ne deɛ fi adaeso mu. Obi nso ne deɛ through meditation ebe obenya. Obi nso wɔ hɔ a adeɛ no tumi drop sɛ sei besi. Ɔkaeɛ ara de da bi too so na ɛbɛdu hɔ na happen. Nti adiyifoɔ no deliver message afa nkɔmhyɛ ho a, ɛnyɛ ahunahuna o, ɛyɛ ahwɛyie. Nea ɛbɛboa nipa biara no, wonim sɛ ɛno yɛ evil. Ɛne nipa problem sisi a. Kɛsɛ sɛ afe bi ɛbɛkɔ ne wie a, ɛbɛyɛ a nka nipa bi a wonam asase so a wobɔ bra a wokɔ woba biara no, pɛ difoɔ bi na ɔnyɛ bisa mma afe no a yɛrebɛwura mu no, ɔnhwɛ mu adeɛ mma wo. Sɛ papa bi wɔ w'akwan mu, bɔne bi wɔ w'akwan mu, asiane bi wɔ w'akwan mu, yaredawo bi wɔ pɛtuwɔ bi a ne ho akwankyerɛ ka na wakyerɛ wo na moayɛ sɛ ɛnka wo anaa ɛnka wo ba bi anaa ɛmmɛfiw mpofiri mu. Abusua mo akwaaba de ba too much GH so mɛsrɛ sɛ wo first time ni a wobɛmia subscribe button no so de akyɛ me ɛyɛ a na woakae sɛ wode bell no bɛka ho sɛnea ɛbɛyɛ na upload no to mu a wone first person yɛ a wo nsa ɛbɛdi kan aka abusua ɛnɛ me ne Prophet Adonai na yɛasi nkonnwa a yɛba abɛdi nkɔmmɔ na nkɔmmɔ bi ba meka sɛ ɛnkɔ awieɛ no na woanya biribi de afiri nkɔmmɔ no mu a wobɛtumi de abɔ bra no ama abrabɔ no atumi akɔ anim nti ɛnnɛ mensɛe wo berɛ no ka me ho Odiyifoɔ ayɛ krado daa yɛbɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ no awie na afei woahu asɛm a ɛnnɛ yɛreba abɛdi ho nkɔmmɔ no nti yɛma Odiyifoɔ akɔ aba na ɛyɛ a gya wo comment no so wɔ comment section hɔ yɛbɛgye berɛ na yɛakenkan de ama wo. Odiyifoɔ, mema wo akwaaba. Biribiara bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase. Difoɔ, yɛhyɛɛ afe yi ase, me ne wo beyɛɛ program, yɛbedidi nkɔmmɔ sei ara ma neɛ Nyame aka de afa ɔman yi ho no, wo daa bi adi. But wo nkɔmhyɛ no so a wohyɛɛ no nyinaa, asɛ dodoɔ no ara na ɛreba mu, neɛ woka faa owuo ho, nea afe a ɛbɛkɔ so ne adeɛ nyinaa no aba mu. Nti ɛnnɛ mepɛ sɛ yɛdi nkɔmhyɛ ho nkɔmmɔ. Yɛka sɛ nkɔmhyɛ a, ɛyɛ dɛn a? Yo. Maame, edi kan mikyia ahwɛfo a wɔhwɛ yɛn saa bere yi. Me mpaebɔ ne sɛ Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn ɔnhyira obi biara na ɔnyɛ obi biara akoma so abisadeɛ ma nnɛ nhyɛ ne din anuonyam. Nkɔmhyɛ yɛ adeɛ a Nyame fa so ne ne diyifoɔ kasa. Nyankopɔn soma n'abɔfoɔ na wɔde message brɛ n'adiyifoɔ na wɔn nso wɔde to ɔman anaa asɔre anaa kuro anaa borɔne a diifoɔ no wɔ so no, ɔno nso deliver message no ma wɔn. Nti no me ayɛ a always bia mepɛ sɛ sɛ afe bi ɛbɛkɔ ne wie a, ɛbɛyɛ a nka nipa bi a wonam asase so a wobɔ bra a wokɔ woba biara no, pɛ diifoɔ bi na ɔnyɛ bisa mma afe no a yɛbɛwura mu no. Ɔnhwɛ mu adeɛ mma wo. Sɛ papa bi wɔ w'akwan mu, bɔne bi wɔ w'akwan mu, asiane bi wɔ w'akwan mu, yaredawo bi wɔ pɛtuwɔ bi a ne ho akwankyerɛ ka na wakyerɛ wo na moayɛ sɛ ɛnka wo anaa ɛnka wo ba bi anaa ɛmmɛfiw mpofiri mu. Nti I always bia mebɔ kɔkɔ. Nkɔmhyɛ nni bi ni. Obi wɔ n'abrabɔ bɔ no wɔ ne plans a ɔde bɔ bra. Nanso esiane sɛ ɔno ɔrebɔ ne honam abrabɔ nti, Onim nea obi adua ma no wɔ sum mu. Enti no, wo diyifo a odi n'akyi no, ɔno na Nyame bɛfa ne bɔfoɔ so ada saa ahintasɛm no adi akyerɛ wo, aka sɛ, Maame, hwɛ yie, afe yi a ɛreba yi, mehu sɛ wo ne obi repere adeɛ ho na sei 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 na ɛbɛsi, nti wonam ahwɛ w'ayɔnkofa mu yie, hwɛ w'agorodie mu, na diyifoɔ no akyerɛ wo. Yɛbɛyɛ akwankyerɛ sei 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 de agyina akyire, na ɛbɛboa ma ɔbɔnefoɔ no afi ne sum a ɔbɛsum no annya wo. Nti ɛhɔ no, ɔbɔ wo kɔkɔ a, na wakyerɛ wo ho anammɔntuo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonkɔtɔ saa asiane no mu. Ebi wɔ hɔ a, ɛfa ɔman ho. Ɔman ho deɛ na ɛwɔ mu ni. Diyifoɔ no bɛka. Wɔka to mframa mu a, etwa ɔman no mu nnipa a wɔdi akɔneaba nyinaa mu sɛ, Nyame diyifoɔ bi akasa sɛ afei nsuyire bɛba, afei egyahyehyeɛ bɛba, afei kaa akwanhyia bɛba. Nti sɛ ɔde to mframa mu saa no a, woyɛ driver a wokɔ longing, woyɛ driver a woka kaa biara sɛ wokuta private car sɛ wode nam no, wonam a wo drive, ɛwɔ sɛ woyɛ dɛn? Woyɛ ahwɛyie. Ne nyinaa yɛ kɔkɔbɔ a Nyame fa ne diyifoɔ so na ɔde bɔ ne man kɔkɔ anaa ne mma kɔkɔ. Nti nkɔmhyɛ bi a wobɛhu afa panin bi ho na biribi bɛto no, wontumi mfa saa nkɔmhyɛ no bɛpɔinte panin bi. Nti wo deɛ ne sɛ wobɛbisa sɛ, ɛdɛn na me ne m'asɔre ma yɛgyinam ne yɛyɛ de gyina panin no akyi a, Nyame abɔfoɔ bɛbɔ ne ho ban. Berɛ a bɔfoɔ no bɛtumi akyerɛ wɔn, monyɛ sei, monyɛ sei, monkɔyɛ sei ma no, monkɔyɛ sei ma no, monkɔyɛ sei ma no. Mo nso motu anammɔn na mode mpaebɔ ne gyidie taa akyire a, Nyame bɛhyɛ ne din animuonyam. Nti yɛka nkɔmhyɛ a, nkɔmhyɛ yɛ ahintadeɛ. Yɛwɔ ahintasɛm na yɛwɔ abakwasɛm. Ɛnyɛ adeɛ ba, ɛyɛ adeɛ mmienu. Ahintasɛm yɛ adeɛ a ɛhinta a Nyame da no adi afa ne bɔfoɔ so akyerɛ ne n'adiyifoɔ. N'adiyifoɔ no nso gyina so na ɔde abɔ ne man kɔkɔ. Ok. Nti ɛneɛ odiyifoɔ ahintadeɛ yi a woka yi, ɛyɛ neɛ nipa no anaa ɔman no, e, e, wodeɛ memfa no individual, ɛyɛ neɛ nipa no nim a ɔno nko ara na nim a wɔde asie no, yɛbɛka sɛ ne kokoa mu asɛm a obiara nnim, ɛna Nyame bɛtumi abue so de akyerɛ no na ɛyɛ ahintasɛm no, anaa ɛyɛ neɛ ɛda nipa no anim a ɔno ankasa no ɔnnim neɛ ɛbɛsi. Wobisa question mmienu na nea ɛte ni, yɛwɔ obi wɔ hɔ a, ɔno ankasa n'ahintadeɛ bi a ɔno ara yɛ aware, but ebi wɔ hɔ a saa adeɛ no a ɔnim no, ɔno hu no sɛ ɛyɛ ne papa, but ɛkwan bi so so no, ayɛ a na ɛredi ne ya na ɛretwe ne san wɔ kwan bi so ɔno ankasa ɔnyɛ aware. Nti obi bɛba a, papa nneɛma nkɔ yie, nneɛma ayɛ basaa, nea mede me nsa bɛka biara ɛmfa, na ɔka ne nsɛm bebree. But wobisa no sɛ, hmm, Mehu sɛ sei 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 sei, ɔbaa bi a ɔne nam no, ebi wɔ ɔbaa no sunsum bi di n'akyi. Na wo ne ɔbaa no nam no, ɛwɔ sɛ nka wokɔsrɛ sɛ wo ne no nam, wonam honam mu, wo ne no tu anammɔn wɔ honam mu. Nti wɔmmɔ mo akyiri dɔn na nea mode mo nsa bɛka biara nkɔ yie. Obi nso wɔ hɔ a, na ɔne no tutututu anammɔn bi ma anammɔn no di ne nya. Nti na ɛyɛ biribi wɔ wokɔ bi wɔ obi wɔ tumi frɛ mɛyɛ bisa bɛwie ɔka sɛ papa nea aka no yɛ nokorɛ, me ara menim sɛ saa adeɛ but mennim sɛ ɛno na ɛyɛ problem. Na wate sɛ okay saa adeɛ wei ɛna edi wo nya. Two, ɛyɛ the second question a wobisa no. Obi wɔ hɔ ɔnam no, onim sɛ ndɛ ofi fie yi, obi anim yɛ a, obenya akwanhyia bi. Ɛno deɛ, majority of people in this world they don't know. Nti no, saa nipa no ɔbɛn wo a, wotumi kyerɛ sɛ, hmm, mehu sɛ bosome a ɛbɛwura mu yi, Akwanhyia da w'anim. Bosome a ɛbɛ wura mu yi, ebi wɔ hɔ a, mpatuwuo bi da w'anim, ebi wɔ hɔ yareɛ bi, mehu sɛ ɛnam mframa mu reba, mehu sɛ obi de wo nam ndu, ɛno deɛ ɔno nnim. Ɛyɛ wo diifoɔ no ɛna Nyame bɔfoɔ a ne yɛ adwuma no abɛda saa ahintasɛm no ayɛ dɛn adi akyerɛ wo, ɛna wofrɛ wo ba no ayɛ dɛn atu no fo. Yɛwɔ obi wɔ hɔ, ɛnyɛ dɛ obiara a ɔba asɔre biara, ɛnyɛ da biara na yɛyɛ asɔre a ɔbɛ ɔba asɔre fie. Ɔwɔ n'adwuma a ɔbɛyɛ. Nti ebi wɔ hɔ woyɛ diifoɔ wonam ara wobɛhu sɛ hmm biribi asi, woahu biribi sɛ wo ba wei na woafrɛ no, wonam he menam ya, sei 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 ba nti no hwɛ wo ho yie. Papa mate, o papa sei koraa na menkae ya, na mesɛ ah. Nti woka kyerɛ no na wohu sɛ hmm biribi nti ɔba a na wakyerɛ sɛ ɛbɛtu anamɔ afa ha, Yɛtu anamɔ asia, yɛtu anamɔ agyina a, ɛne yɛ kɔkɔbɔ a wobɔ no na woahu sɛ n'anim nyɛ. Nti me no, always bia metu fo sɛ wobɔ bra a, pɛ diifoɔ wɔ w'abrabɔ mu. Abrabɔ no, deɛ yɛmfa yɛn ani hu dɔɔso yɛ yɛde yɛn ani hu. Ɛna abrabɔ no nso, woante ne bɔ ase a wobɛbɔ bra no asan. Ɛna wopɛ sɛ ɛda no a adeɛ akye wo a wokɔ w'adwuma so, sɛ wotɔn adeɛ, sɛ woyɛ aban adwuma, sɛ woyɛ obi adwuma, sɛ woa na wo create wo business bi, sɛ woa na woyɛ any kind of work bi wɔ asase yi so. Sɛ wopɛ sɛ ɛkɔ yie ma wo na ɔbrɛ no a wobɔ no ɛso aba ma wo a, Ɛwɔ sɛ yiedie no, wodi wɔ esum no mu, adesae no mu na ɛsɛ sɛ wo yiedie no pue, na ade kye a, na hann no atɔ so, na amansan ahu. Woankɔnka night na day no, ɛbɛyɛ den sɛ wobɛtumi a overcome. Cause abrabɔ no a yɛbɔ no, deɛ yɛmfa yɛn ani hu dɔɔso sen deɛ yɛde yɛn ani hu. Ɛna woante abrabɔ no bɔ ase abɛbɔ bra no asa. Daddy, yɛda ase sɛ wode saa nkyerɛmu yi aba. Na adiyifoɔ no bi wɔ hɔ, wɔkasa a, wɔse Nea mihuu no wɔ m'ani so ne sɛ sei, anaa ebia miwuraa sunsum mu wiase no, Nyame se sei ne sei ne sei, anaa obi wɔ hɔ a ɔse me meyɛɛ sɛ me meditate no ɛna menyaeɛ. Wama yɛahu sɛ ɛnɛ ɛ adiyisɛm anaasɛ prophecy no ɛyɛ nea Nyame da biribi adi anaa Nyame ne n'adiyifoɔ ɛrekasa. Enti scenarios yi a mabobɔ ama yi, ɛkwan bɛn so na Nyame fa a ɔne n'adiyifoɔ kasa? Nyame wɔ kwan ahodoɔ bebree a ɔfa so ne n'adiyifoɔ kasa. Ɛnyɛ Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn na ɔne odiyifoɔ no bɛkasa, ɔde soma ne bɔfoɔ. But ɛsiane nnipa nteaseɛ ɛna nea nnipa dwen bebrebe no nti, ɛna ayɛ a adiyifoɔ no rekasa a, ɔse Nyame se. The true matter of the thing ne sɛ, Nyame de soma n'abɔfoɔ na wɔn abɛda n'adi akyerɛ wo. Ne na ɛyɛ na wɔn mu hu sɛ yɛ bɔfoɔ na ɛnam ka sɛ Nyame na ɛsɛ. Sɛ bɔfoɔ no gyina Nyame anim. Nti ne in a way ne Nyame na aka. Ɔde ka ne sɛ Nyame na aka. Sɛ Nyame anka nkyerɛ bɔfoɔ no, anka bɔfoɔ no mmɛka nkyerɛ wo. Wote ma ase? Nti na ayɛ difoɔ no ka Nyame Nyame no. But the truth of the matter ne sɛ, yɛwɔ president no, ɔwɔ ne ministers. Ansa na aba ne ministers no so a, wɔn nso wɔ wɔn deputy ministers. Woba wɔn deputy ministers no so a, yɛwɔ no MPs wɔ hɔ, yɛwɔ MCs wɔ hɔ. Wokɔ in organizations no mu so a, yɛwɔ sogyafoɔ wɔ wɔn panin, policefoɔ wɔ wɔn panin, custom saa na Nyame ahenni te. Nti no, Nyame de ahyɛ sɛ bi yɛyɛ biribi wɔ ha na regional minister ba a, ɔrepresent president. Wote ma sɛ regional minister mma na sɛ DC ana MC yɛ ɔwɔ borɔni so, ɔno bɛgyina mu, ɔrepresent president because nkae sɛ regional minister no ɔba, wɔntumi amba, ne deputy ntumi amba, na MC yɛ ɔwɔ constituency ɔyɛ de esi wo so, nti wo represent ɔhene no anaa president nankasa. Nti ɔka sɛ ɔmampanin si memfa asɛm wei mbrɛ kurom hiafoɔ na wabɛ deliver ama wo. Ɔsɛ ɔbɛyɛ lɔɔre kwan, ɔsɛ ɔbɛbie factory, ɛne yɛ president ne n'anum asɛm, ɛna MC anaa DC yi gyina president so na wade ama ne mma. Saa nti sɛ adiyifoɔ no ka sɛ Nyame se a, ɛnyɛ Nyame a ɔbɔɔ ne so bɔɔ n'asase anaa Nyame no ɛna ɛse. Cause anyame no dɔɔso ba, yɛwɔ supreme God sɛ yɛwɔ supreme president baako, ɔna ɔdi anim. But ɔno nso wɔn a ɔde wɔn agyina n'anim ɛne ne ministers ne n'appointees ahodoɔ, nti ɛyɛ ndidiso ndidiso ndidiso. Anyame no dɔɔso. Anyame no dɔɔso. Woredi Psalm 82 a, ɔsi mehu Nyame a ogyina anyame ntam edi asɛm. Anyame no wɔ hɔ. Yɛwɔ Nyame a ɔhwɛ nsuo so, deɛ ɔhwɛ nnua so, deɛ ɔhwɛ mframa so, deɛ ɔhwɛ asase so, deɛ ɔhwɛ abotan so. Ɛyɛ saa na ɛte. Nti nature na ɛwɔ hɔ no, ɛrepresent Otumfoɔ Nyankopɔn. But Nyame de ne ministers sɛ na Nyame gyinagyina n'abɔdeɛ ano sɛnea president de ne ministers gyinagyina ne ministries adan ano no. Sɛ biribi na ohia a, ɛwɔ process a ɛwɔ sɛ woyɛ dɛn, wofam. Good. Nti saa na ɛte. Nti sɛ bɔfoɔ no bɛ deliver message ni ma wo diifoɔ no a, ɛne wo diifoɔ nso bɛ deliver ma asɔre ma no. Nti obi wɔ yareɛ bi aka no, wakoaa. Woyɛ adwuma, bɔfoɔ no tumi ada sɛ bɔfoɔ no bɛsiane wo so. First Samuel chapter 10 verse number 6 going. Na Nyame honhom a efi soro ɛbɛsii no so. Wankyerɛ honhom ko. Nti sɛ honhom no siane a, ɔyɛ sɛ maame, ebi wɔ hɔ a awareɛ ho challenges a wo face no, ɛyɛ apam bi a ɛwɔ wɔ busua mu anaa ɛwɔ wo kunu akyi. Ɛyɛ a moreover no, blame game no nyinaa kɔ wɔde ma mmaa no. But menim barima bi a wɔn abusua mu problem a ɛwɔ koraa dɔɔso sɛ ɔbaa a wakɔware n'abusua mu problem. Ɛte sɛ ɔbaa bi ɔnya awo, ɛbɛka sɛ ɔbaa ne wo. But tete na hospital ɛnyɛ common no, sɛ ɛyɛ a ɔbaa na yɛde bɛhyɛ wo, kɔ barima de onim sɛ ɔproduce. Ba wobɛkɔ mu na barima no nso sɛbio na ɛyi no ahoɔden ni na ɛbɛtumi ama ne nya ba. Na yɛde blame bɛma ɔbaa ne saa oboni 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 nso na ebi wɔ hɔ na barima na ɔyɛ oboni. Ba Ghana ha no yɛntaa nka sɛ barima yɛ oboni sɛ ɔbaa. Ɛna ɔno nso ne ne kunu tena, ebi wɔ koraa na ɔmo ara ne test. Ɛna ɔmo ahu sɛ wo kunu na problem, but ɔbɔ ɔdɔ ne kunu ɔte ho saa. Ne yɛbɔ no adapa. Nti nnɛ na generation yi aba yi, wɔn nte asɛm ase nti ɛyɛ a na wakɔfa aba na wagye ne bɔ, saa na ɛkɔ so. But ne nua no, ɛyɛ akyiwadeɛ bɔ man wɔ Nyame anim. Wote ase? Nti sɛ yɛka nkɔmhyɛ ne yɛdi a, obi nya ne deɛ fi adaeso mu. Obi so ne deɛ through meditation ebe obenya. Obi so wɔ hɔ a, adeɛ ntumi drop sɛ sɛyi besi. Ɔka ya bi dɛ bi to so na ɛde bi wɔ na happen. Saa na ɛte. Ne yɛ obi so a sunsun a n'abɔfoɔ no, otumi invoke no, invocation anaasɛ ɔfrɛ bɔfoɔ no na wabisa ne sɛ 6 months na yɛwura mi, nti aka another 6 months yɛ a yɛwura mi, ɛdɛn na ɛda ɔman n'anim? Musuo bi wɔ yɛn akwanhyia bi wɔ yɛn anim, amanneɛ bi wɔ ɔman n'anim. Nti wɔn abɔfoɔ no nso bɛkyerɛ bosom ɛba from June wei kɔsi ending, nsuo bi bɛtɔ, na nsuo a ɛbɛtɔ no, ɛde nsɛm bebree bɛba, nti bɔ nipa kɔkɔ. Nti adiyifoɔ no deliver message afa nkɔmhyɛ ho a, ɛnyɛ ehunahuna o, ɛyɛ ahwɛyie. Yes, na nea yɛ a ɛha adwene sɛ wohu biribi fa obi ho fa owuo ho a, ɛne na ayɛ wɔka wɔ abɔnten a, ɛne deɛ ɛyɛ a na ɛyɛ ahomtesɛm kakra. Because nipa bi a wɔnam no, ɔwɔ adɔfo a wɔdi n'akyi, nti at the moment a wɔbɛka biribi afa ndɔfo mu, wɔanyɛ a na wɔante waseɛ, but ɛfa disasters ahodoɔ a ebesisi wɔn nan mu, ɛne de ayɛ a na Nyame de fa ne diifoɔ so abɔ kɔkɔ na nipa ayɛ ahwɛ yie. Okay, ɛne odiifoɔ, mmisa sɛ scenario yi a wɔn a yɛ yi, sɛ adiisɛm no a ɛba no, ɛnyɛ Nyame na yɛ a na wɔde ɔne asɔfoɔ ne kasa na ɔne adiifoɔ ne kasa, na mmom no ɛyɛ abɔfoɔ na ɛbɛ deliver message no de ma wɔn a wɔgyina Nyame anan mu. Ɛno nti ɛna yɛ a na nkɔmhyɛ no bi wɔ hɔ a ɛmba mu no anaa? Because yɛmfa no sɛ yɛwɔ Ghana ha yi, sesei neɛ ɛfesi yɛ kɛseɛ baako ɛyɛ yɛ ɛyɛ kanea ho nsɛm yɛ a yɛ energy minister wɔ hɔ. Nti sɛnea woyɛɛ sɛ energy minister no ka sɛ kanea no a ɛha Ghana no, ɔntumi nyɛ ho hwee, nti yɛnni akyire saa biribi a bɛtɔ bi ayɛ mpo yɛn baabi a kanea no bi a bɛkɔ akɔduru biara no, na yɛafa ne saa. Mampanin bɛtumi abɛka sɛ daabi, obɛgya biribi a ɔyɛ hɔ no aba abɛhwɛ sɛ kanea no ɛbɛyɛ adwuma saa no. Mampanin n'anim asɛm no atu minister no deɛ no agu, because minister no hyɛ mampanin n'ase. Nti sɛ diini bi ɛbɛka asɛm no, wame ate aseɛ sɛ ɛyɛ bɔfoɔ ɛna ɛde asɛm no brɛ diini no na ɔbɛka yɛ deɛ a, ɛna ɛsɛ Nyame bɛtumi asesa n'adwene wɔ nea ɔde soma abɔfoɔ no. Nkɔmhyɛ anaasɛ nea diifoɔ bi de abɛto abɔnten sɛ Nyame ada ne di akyerɛ no a, yɛ Nyame asoma ne bɔfoɔ ɛma ɔde message no abrɛ diifoɔ no, yɛwɔ nkɔmhyɛ biara ne ho akwankyerɛ ka ho. Nkɔmhyɛ biara fa nipa dasani abrabɔ biara wɔ ho akwankyerɛ ka ho. Mɛtumi aka sɛ, maame, mehu sɛ woyɛ nipa kɛseɛ. Me ne wodi nkɔmmɔ, mehwɛ wo hyɛbere mu a, Nyame bɔfoɔ ada ne di akyerɛ me sɛ woyɛ nipa a nka wo sɛ wofidi nipa mpempem, because mehu sɛ nhyira ne yiedie di w'anim no, woka ne kanea sɔ wɔ wo hyɛbere mu aa de kɔsi anim. Nanso wobɔ bra no a wokɔ no, mehu sɛ woanyɛ obi de ne sane ba bɛsa no ama woafi wo kwan so. Maka nkɔmhyɛ no akyerɛ wo. But one thing, diifoɔ no deliver message ama wo, ɛsɛ obisa papa, nti anammɔn bɛn na yɛbɛtu a bɛdu me botae ho? Yɛwɔ nnipa bebree, nkɔmhyɛ a yɛahyɛ gu wɔn so no, baabi a diifoɔ bi yɛbɛkɔ n'anim a woyɛ nipa kɛseɛ pa, obi wɔ yɛnka saa asɛm no nkyerɛ no koraa, ɛboro bɛyɛ 10 anaa bɛyɛ nea ɛwɔ ɛnso na ɔnam hɔ no, nea ɔde tɔ ne pure water koraa nom koraa yɛ den ma no ade. Nti a sɛ diifoɔ hyɛ wo nkɔm anaa sunsun nipa bi hyɛ wo nkɔm, bisa ne sɛ waka nea ɛde nea akyerɛ wo, na ɔnsan hwɛ sɛ akwanhyia bi wɔ mu, na kwan bɛn na ɛnam so a nkɔmhyɛ anaa hyɛbrɛ ade ba asase so ɛbɛbɛ mu. Nipa bebree yɛka nea ɛda kyerɛ wɔn na na wapɛ de baabi atena, ɛmbɛm da. Wonim ne nti a? Dɛn nti a? Nyame afa diifoɔ no so aka pɛpɛɛpɛ. Adeɛ bi a ɛnam wiase yɛ adeɛ mmienu sɛ wo hyɛbrɛ yɛ fɛ, abusua a yɛfiri mu, ayɔnkofoɔ yɛ ne wɔn nsane, sukuu a yɛrekɔ, adwuma a yɛreyɛ, ɔbrɛ bi a yɛrebɔ biara no, sɛ waka obi sɛ wonka obi, wobɛkɔhyia obi a woyɛ ne dan, wompɛ w'asɛm da. Yɛwɔ obiara ne sunsum a ɛte ne mu ne sunsum a ɛdi n'akyi. Obi sunsum a ɛte ne mu no, ɔmfɛ mpa ade yie. Ɔho hyɛ ade papa kɔ ɛbɛ wakwan mu a, ɔbɛko atia wo. Ebi wɔ na ɔso hyɛn ne ne wo ni bi, nti nka odiifoɔ na ɔhu hyɛ bra ka kyerɛ ɔka sɛ, papa, ɛne deɛ kwan bɛn na mɛfa so menya banbɔ ɛwɔ me yiedie mu na obi ntumi mbɔ nwura me yiedie mu? Adeɛ wo sɛ me metu me Prophet Adonai metu fo sɛ, hwɛ, sɛ nnɛ na wo nneɛma kɔ yie, sika bu wo so, adwuma yi wonya no left and right, wowɔ vision, wode wopɛ sɛ woboa abusua, wopɛ sɛ ɛɛ wobie companies, nea wopɛ sɛ woyɛ bia, wo ankasa kɔhwehwɛ banbɔ ma wo kra no atu mu no first, sɛ obi ntumi ngye wo nsam sika mfa nko ntia wo. Sɛ awareɛ na wokɔ, sɛ amana ne nipa no atwa mpena, sɛ wɔahyia nipa dada a wɔhyehyɛ hɔ, pɛ banbɔ gyina mpena twe n'akyi ansa na ayɛ awareɛ. Yɛwɔ ha kurom ya, ɛna ebinom yɛ wedding hyɛn, later nsɛm a ɛbɛ akyiri bubu gyaa adi ntia wɔn mo nti abrabɔ ne bɔ ase. In the fashion things ɛyɛ nipa dɛ ɛsɛ spiritual things, but life sɛ wɔn ni nke making the spiritual journey ni wɔn ama no anyɛ successful a, physical wobɛ wobɛ live fake life. The fake life na agye ɔman n'abɔ so. Youth yɛ abɛ fake life. Obiara obi tum kɔ akɔ rent car na ɔde nam social media sɛ ne dea. Obi tum kɔ gyina obi fie mu, otum kɔ sɛ obi papa mepɛ nsuo anom, wodi yɛ second sɛ onipa ne ma ne nsuo na wayɛ no video dadadada na ɔde aba beebi a mete, monhwɛ villa ɛna sei. Nso wobɛkɔm no na yɛ nsɛm bebree. Nipa pere wɔn ho ɛwɔ abrabɔ mu, nti ɛmo ɔno ankasa ne botae ne ne hyɛbrɛ ɔde ba, ɔntumi nyɛ ho adwuma. Bible ka hyɛ bi, ɔsi fa suro ne ahopopo yɛ wo kra nkwagyeɛ ho adwuma. Suro ne ahopopo fa yɛ wo kra nkwagyeɛ ho adwuma. Nkɔ ne sɛ nipa biara, me Prophet Ado na masɛm ni, if you want to win the day, you have to conquer the night. Hwɛ, day one biara wɔ time ɛsɛ ɔde sɔrɔ anadwo yɛ ɔyɛ rituals anaa de yɛ osunsun adeɛ. Nipa yɛn na wɔn ni, they don't know. Nti no ɔbɛkɔ diifo no man directions afa n'abusua ho. Ebusua no yɛde bosom bi na ɛkyekyere ɔgye ebusua no anim nyam. Maame nka asɛm nkyerɛ hɔ, mɛma sɔfo bi ndaadaa, mɛma diifo bi ndaadaa sɛ wabɔ mpa yɛ tutu fie bɛyie nea ɔboa. Mɛma sɔfo bi ndaadaa, mɛma kɔnfo bi, mɛma maalam bi, mɛma nipa dɛsɛ bi sɛ wabɔ mpa yɛ akyekyere fie abosom nea ɔboa. Wonim nea ntia? Odifo de ntia. Sunsum anaa honhom ɔte ne fie. Efie a ɛnyɛ me sɔre a na mebɛ ebi Adona Power City wa yɛsi asɔdan si ha, ɛfa nhyehyɛe bi mu ansa na ɛbɛsi. Nhyehyɛe bɛn? Asase no wɔ wura. Nti ebesi bɛn na obi asase a ɛte sei no wasɔre abɛtam wasɔdan esi so? Ɛkɔ sɛ wɔn wɔ wura na wɔne ne ka ho asɛm na ɔyɛ pepa bi to sɛ me ɔsi me si me na mede asase no ama odiifoɔ yi anaa nyɛ saa. Saa pɛpɛpɛ. Apam a anaasɛ nhyehyɛe bi a nkɔ so a mentumi mbɛestablish Adona Power City wɔ ha. Dabi. Nti bosom na ɔte abusua mu bɛyie na ɔte abusua mu a diifoɔ bi aka akyerɛ wo sɛ ɔno ne wo berɛ no wahaw. Diifoɔ bi a wabɛn susu nipa bi a wabɛn, ɔnka nkyerɛ sɛ obi yɛ ɔda, ɔbɛkyerɛ wɔ anammɔntu atu wɔ abrabɔ mu. Ɔmpɔnti kɔste Yesu yɛ bi ɔsɛ ne sɛ Nyame no nyam bi dedi tumi bi enu ɛso sɛ Nyame tumi anaa meboa. Nti sɛ bɛyie bi see ɔno na ɔyɛ wo ma wo yie die mpie na Nyankopɔn abɔfoɔ mpempem a Bible sɛ wahyɛ n'abɔfo, wacommande wɔn, wahyɛ wɔn sɛ wɔnhwɛ me Adonai me so, wɔnhwɛ wo so, wɔnhwɛ wo a wohwɛ me wo so ma wo ho mma asɛm ma ɛdɛn nti na sɛ wo lack to the extent sɛ sɛbi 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 obi a ɛsoro na kwan ɛso ne gyidie sɛ de gyidie tia Nyame wahokyerɛ nti ɔma wo mboa a wobɛgye ade ntia, because wonnim nea wowɔ. Nti bosom na wo nananom akɔgye aba fie no a diifoɔ bi ehu aka akyerɛ wo sɛ ɔno na odi abusua no nya no waka, but to the extent sɛ mehye bosom, ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ nokorɛ. Bosom no yɛ mframa, wɔamfrɛ no ɔmmɛtena adeɛ no esi wo no mu. Kɔnkɔni diabetes ɛba tea na egu sɛ obi wɔ pressure, ɔwɔ diabetes, onye bi nonom a ebetu aseɛ. Kɔnkɔ no nyɛ efiti yaa na eduro no bɛgu mu. Obi na edi gu mu. Ɛnyɛ efiti yaa na mmuaso no bɛbu aso. Ɛnyɛ efiti yaa na sticker bɛfa me ho. Nea Bible si nimdeɛ a meman ne nti wɔn mo yera no ebi ni nyamesom no nteaseɛ bi akɔ akyiri. Nti nea ɛbɛboa nipa biara no wuli sɛ ɛne yɛ evil. Ɛne nipa problem sisi a. Sɛ yɛnte Nyame mu nteaseɛ yie a, nka nneɛma bi wɔ hɔ a yɛnnya adagye koraa nkasa ntia da. Yɛbɛ fight for nea ɛyɛ yɛn yɛn dea. Odifo. Sɛ woanhu w'akwan, da bi obi bɛkyerɛ wo kwan afa so. Okay. Edu da a yɛde wo a, ma menkyerɛ adeɛ wei na fa wo question no bra. Adiyifoɔ bi a wɔnim days, ɛda mu adeyɛ. Dwoda wɔ time a edu dwoda a wode sɔ nisuo mu, wode kankye. Ka kankyen, ɛno ara na wode bɔ mpaeɛ anaa ɛno ara na wode yi apaeɛ. Wote aseɛ? Nti no, edu dwoda a, yɛwɔ one day bɔ, yɛwɔ time, makyerɛ these teachings a, a lot of platforms so. Yɛwɔ time a Monday sɛ that hour no, wommɛn obi. Because wonni sunsum a ɛhwɛ dwoda no a wofi mu bae no so na ɛkasa. Ɔno na wode w'asɛm no soma na ɔde akɔma Ɔbɔadeɛ Nyankopɔn ama wo. Yɛdu Tuesday a wowɔ time sɛ wode bɔ mpaeɛ anadwo. Nti sɛ woda no a yɛde wo no sɛ woanhu time a ɛwɔ sɛ wode bɔ mpaeɛ da suo mu a, ɛno na obi bɛsesa w'akwan no. Okay. Nti nea nipa pere hwehwɛ, nea nipa pere sɛ wɔmmɛnya, wɔn wɔ hɔ but nyamesom, nyamesom sunsum mu dwuma yɛ. Wopɛ sɛ wodi yie a, you have to conquer the night. Yiedie ɛnyɛ ɔda. Bible se, nyamesom nyɛ odidie ɛne dɛ ɔmee. Nti sɛ wo wo woawe ataa sɛ nea wode ba asase yi so, wopɛ sɛ wofa w'adeɛ di so a, ɛ ɛ ɛ ɛnyɛ ɛnyɛ nna bebree. Bible se mpɛ nda na woandi hia. Okay. Mpɛ nda na woandi hia. Obiara bɛhu sɛ ne nneɛma ɛkɔ so. Majority of them, ebi anadwo wɔmfa wɔn mpaebɔ ne wɔn directions ndi agorɔ. Wogye directions no de suo mu na ade kye a, ɛtumi ayɛ dɛn? Manifest. Ahyerɛn. Na woyɛ direction no awie mu a, esum no ɛbɛkata so. Kɔ esum no nnim no. Esum nso ho ɔden sen adekyee. Nti yɛwɔ nneɛma bi wɔ abrabɔ mu na kwan ɛne ne nneyɛɛ ne wo sɛ Nyame akyidifoɔ hwehwɛ. Bible se, nea nea ɔnte nkɔmhyɛ ase, nea ɔno nkɔmhyɛ no ɔnte ase, nti wohyɛ ne nkɔm ayɛ dɛn? Obesi na agye adi? Ɔngye ndi. Ba nea ɔte nkɔmhyɛ ase deɛ, wohyɛ ne nkɔm a, ɔhu sɛ no, ɛwɔ sɛ metu ho anammɔn. Okay. Odifo, ɛnneɛ memmisa saa deɛ na nkɔmhyɛ no ɛkame ayɛ sɛ sɛ ɛyɛ ewuo deɛ a ɛba mu ntɛm so, ɛkɔfa sɛ ɛyɛ papa deɛ a ɛtwentwɛn ne nan ase ansa na aba mu. Nkɔmhyɛ fa obi rebɛhwere ne nkwa a ɛba ntɛm so. Nea ɛte yi, yɛwɔ nnipa bebree nam asase so nnɛ yi. Hmm, wɔkɔ no, wɔn kra no, soul no, ayɛ weak, ɛntumi operate. Nti ɔde honam no nko ara, ɔde honam no nko ara na ɛbɔ bra. Efie ha, mesa yareɛ bebree, yareɛ bi wɔ hɔ koraa, yare gyɛte no. Doctors no ayɛ a wɔn abrɛ. Lab bi a wɔn arane. Me me ba bi yɛ doctor, wode wokɔɔ ne ho yɛ fibroid, ɔbɛka sɛ ɔbɛtwerɛ me number ma afrɛ prophet. Wode kɔ, wobɛba no, treatment ne nnuro a yɛde bɛfa mu. Wobɛ start sɛ wo treat fibroid no, within one month no, wobɛkɔ back to the hospital no, na eh, fibroid no nni hɔ. Diabetes saa, pressure saa, sɛ dompe mu kotodwe na ayɛ wo saa, yɛde bia bi ba fie a bia no, Prophet Ado no ɔsan ma ɛkɔ. Adɛn nti a? Ayaresa. Sɛnea ɛdɛn nti na wokɔ hospital a, doctor bɛdi nkan ayɛ lab, ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ ɔbɛkyɛke wo, ɔbɛyɛ wura ne test ahodoɔ ara ahwɛ nipadua no ansa na watumi adetect sɛ yareɛ yi a ɛha nipa yi, ɛyɛ diabetes nti gye diabetes herbal tea no akɔnom. Okay. Odifo na wode w'ano resi ama me. Sunsum mu adwuma yɛ. Obi ba w'anim a, ɛwɔ sɛ woyɛ bisa bisa ne kra n'akyi. Sɛ ne kra no gyina yie, ne sunsum nipadua no gyina yie, ɔrekɔ a ɔreba no, nnubɔne bi di n'akyi. Nea ama n'abrabɔ wakyekyere a ne esiane, obi retwe ne hyɛn, na nnipa bebree akyiri sɛnea edi wɔn akyi twam. Yɛwɔ bi, menim obi a ɔno ara ne nua, wamma da, wamfa da. Wabrɛ na wabue adwuma sɛ ɔnhwɛ so. Ɔdi sika no wie na ɔde ne nam, ɔpɛ no abɔ, abɔ no fam. Adɛn ntia? Ɔno nso hu ne sɛ ɔrebɔ bra, kakra ba ne nsam. Ma memfa nyɛ biribi wɔ fie na abusua nso nya biribi. Ɔbaako agye abɔ so awie na ɔno asan de ne nam. Abrabɔ no bɔ, nea yɛmfa yɛn ani nhu dɔɔso sen nea yɛde yɛn ani hu. Ɛna woante abrabɔ no bɔ ase a, Obi bɛka akyerɛ sɛ wo fie bɛyie, wo na nɔɔse na ɛsi, wobɛbɔ ne din akyerɛ wo pɛn. Nyɛ sɛ diifoɔ no boa, ɛyɛ nokorɛ. But at the moment ɔbɛbɔ ne din akyerɛ wo no, sɛ ɔno yɛ free a, ɔnsan ne wo nyɛ free bio. Adiifoɔ no bebree yɛ mistake breaki nkurɔfoɔ relationship. Ɔbaa no a ne nenam no, bad luck bi di n'akyi. Sɛ woware no a, daakye ɛmmoa wo. Any problem biara, Nyame wɔ ho solution. Nti sɛ wo diifoɔ no hu biribi saa fa aberanteɛ no anaa ababaawa no ho, ɛdɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ ma wɔn asetena no a wɔbɛtena no daakye ɛbɛso aba pa? Kɔ abusua bi apam wɔ mu.